nyansanwa na yesai brekum mahene be ma ne wonyamfo wode ne ho odefo sere wadefo sere tata kire na de woje brekum ne na kire nka odi ho a na sa woje brekum ne kire di abo asante krobia papa bi otosumienu yesuai ne in nansen so ya ne beba mu nyina no ya gye na tomo na brekum agye na tomo na hemfo enna nanom agye na tomo se won na ebe ye ohene mo fa brekum adina ko a different level empuntuo nkoso no ebo se brekum afi omunya bie no omanya hene ne de ombenya bie no eno na futuo nkete ansa na wohene be soaye so wohene ne free menhia na koya ye gi menhia yi ne chiame yewura na asa tutu kotoko hene yi ne chiame e ma ne kokko gina mu aso na asa tutu kotoko hene e ma ne soaye e de kire ne man omu wia no matunfo na chiame ye kasam abusua be sia sante akade wa ho asante hemfo nyansa ne nimdi edidi akonya wa ho ekuta wa mo. We need to learn from these people. Omo kasa wotia wotimi say yes nyansa ne nimdi ewom ye na nan eba be swaye e na tia me tu ne fo se hwe me de me tufo wo hene se wantie futu awo onto ma na ata kokobire ho ena se wotie wo mai asu na wotie wo maburu asoso asu a wotie wo monkomo a wa hendie na wodie no ebekwa ni mu toten da bia meka ne ha sese wo hene na henie bekosoro na henie bebenyam animonyam bebemu a eye kro no youth no ene maburu na wo kro ni mu no ene behwohwo wo mo hene youth no ho ahwo behwohwo wo ene wo masem a wo betie ne ye ene ma na henie akosoro etina na chia me otumfo chia me tunufo no ene wo sitie wo maburu na sem de tie na nanom begum ne fa dwato ahwo atwafo saa hemfo motwa ho ahye ene wo nua ba na hema wo maame a ote wo nche se hema no omasem na wo mo beka no ye wo hene bi wo ho ye tunufo ayentu ne wo kasa ntra konyankasa bi do beka no na ye fan na me de menye sei me de mempesei ye na se enye no ene didi akonya ahobrasie mu wa hobrasie a wodiye wa hobrasie a woyeye enu na ama nananom ene adehye wo kuro ni mu no eyi wo a omagye watom etisa hobrasie na toaso ne diso saa bokoboko eno ene bema wa henie no ene wonyam abamu impo sese omuso mutu agudie ene ese agudie nsam wo ha entokwasam wo ha yutu no hia dwuma sese wo bayinana adwuma se wo bebia dwuma ama nkora na nya biaje enu na mama ni wonyam aba aka nkora no se godu ni tuo no omuntu no muntu ni ye fafa mamra ne amane yakwaso yenya ma government shisha yemra wontu na ma yutu no wo brekum kro no obusu nya binye enu na mama ohu aye yutu no ahwo asada bia omu be promotu no mapagye omo hene ama omo hene ayekase abusia yenko tie nana entufo asem afutu sem bia sante eto afutu sem bia wode ma brekum hena waba foforo nura wo swaye no ya ba ne abeto aso so ati afutu a sebi brekum mpanimfo a omo be swaye di wanim ana omo be swaye akire wati afutu omo de ama wo no na ese utie na de esumye wode ye kete na de adwuma ebeboa wo na me de kakra me ka kire oni brekum ye sebi krokese e obroma mu ha na den na brekum bae wo ba no mpani nsem mfani agro sia mpani nsem se dua si ho ni hini a dua no eye dua enye yi dua si fie na ni hini wa bonten dua hini na madua no eye dua brekum eman ni hini ifrasante ene besi ha eman ore mfu mpani nsem ba ne sei una na sabie buru amankonadi awuo a odi kan onu a kire di abo na akoso ya amia hene ba ne sei ena sabe santene e kan kire asokore hene so man nipa emebo ban e wo ha we ndi mpanin so me se obeto so na osua na hunu ne mawre mfi wunchi nso da ne hunu ba bi e free ansa na oba be pie ha na de obe bia no sabe
enhye brekumman ene sebe santene animunyam emo obi nsesa wadwen o ba no ahobrase se wo ma wo ho so a wo mu a ye yedum no mu abesa abrewase wo di ahobrase wo ma ne bepagya wa mu aba be kese wo na nanom wo ba no wo mu brei brekum edin brekum no sebe wo mu ya hayo enam krom benya di no mu bre ansa no manya biakum ena didin brekum baaye ene saa bre no wo mu di wo mu moja wo mu nkoma ho oden wo mbebe free mu asokore mo sinom nanso wo mu gina ye no mu di wo mu moja prayer to ho no ena ne aduru sui eno na wo ba beto aso ede na wo so wo beye ene ye nkosa biom ene bambo na wo nana no bebo ye no eno eni ho biom na de na wo betima ye de ehwe free ho ye mpuntu say ya yaresa bebo ama yaresa bia ba say ya ngoma sua bebo ama ye schools e wo ha say fa adwuma a mabunu benya bia ye eno ena esa wo hwe ani suade hunu enya didi hene so onya ani suade hunu a unhunu ne abaye wo bra wadi hene so unnim kura wo busa obi ba kire wo ene galamse enkolai wo matu agu no mu ye galamse eseinsu wa bayi nimdie na esa ope se yebetu agudie ne yebefa kwampa so atu na be ma mabunu anya adwuma ya no na esa obaye hwe akiri na otimi ye ma mabunu a wo kroma enya adwuma ye afi wo be so awsoro ama ohini ayekese enjina kakra meka kire wo ahombrase nko a na wodi ahombrase eya una nanom beta wachi o ba no ema rem free sebe wa brewa enidi nya no ema emeye boni aye na sebe ema ni nu ne ho na bribia akan no benifo ata wachi di wanim ema rem fi sebe papa o ma ya ma wa enom de wo ba na sebe ema meyi wo mu ema ne fa kukodro ene me se na me ye ne fa bra bebu brekum man so de no kwedi edu ani mu ade oye bia ebe yi eni me se ene wa ka bebre wodem na sabe de aka akire doso ye bekoso aka bi akire wo enti kakra me de ne me ka akire wo no enti na ye na ole hwe ha abrante edin bai na ade bedi akonwa no therefore lady abo asante tosumi man bibi na mensi bibi nche program o ha mon stress we man bibi na mensi bibi nche program o ha so you go people there chairman so we people there ye de shiatu na kire di abo asante therefore kire di abo asante otoso mienu ni tintin bi aka kire obi o ba no ahobrase abotre de wunim no wabusa sebi eburu ade ya hantan emabi ema oso ne fa akomapa ene abotre bebu brekum man brekum man man kese ene ni gina santini dirim ebu brekum akonya nyina de hye won sase wona wo beda no se agya na de bebu brekum man no nti ahombrase na sebi nyame ne nananom ema oso o ba no ema wure mfie futu nananom ede ma ho no yewura santini se me kan kire se oni oni yima o sha kuse anochi komam odo nananom tu ode chew beda asi program ha de shiatum afi bunufada na onkwa ha nana moni kasa moni trodom be say the kasa mamani amanie ni nyanse didi akunya de kasa e ma hemfote a
na nanom a omo Asantema Traditional Council tumfo nase asekadwa nase no omo kasa a wotim say yes omo kasa wo nyansam omo kasa wo nimdie mu omo kasa wo pepeywo mu wotie na nasem a wo kan ye beko enye ntokwasem ena nya hwe osisi wo hene ebeko soro a eye wo manfo fade bu boko se ni yaje wo tuma wo swaye e ma na nyansa sanka se Brekum hene ya kana sem enka ena yes wo tu na trankwanya wo hene bia ye ni mu no ena yes Brekum hene wa pagya na kwanya we wate no we ma pagya na kuma ete no wo se ma na nyesa Emane nya sada sie wo nananom asem a omote wo nche na wo mo ka no ebi yo wofa ebi yo nuanom ebi yo wade hye wotie wo masem a wo mo ka na no wafa emaburu no so wo kuro ni mu no wo mo soso asun no watie tie maburu no asem adwuma ni kuro ni adwuma ni Brekum man omo hia adwuma omo hia se bibi beba na wotie sankura na enkomo na no wabi bibia boa youth no na so duaba de pepemu de papamu de say youth no ebenya adwumaye even yes omutu gold omutu mine omutu galamsey so wobeyi ni ye so mutu ni sana na esasase na da bi ye ni ye amamrani amane kwaso jaima president jama aban na wo mu meye no mu no nya hyehye se de ne ukwa half regional ye mine company wo ho a efiri totroso wo mahinso jedu Kenya's number 1 number 2 hwidem ekosa kofesunyane ene obi anwo bamfa so a ye na mama youth no anya adwuma wo mo ye no eti na uduru ho na youth no ayo mahoho a obi nya sika to aduane ma ne yire ne madi obi timi hwe na busua obi ne atimi hwe na busua asidam na busua biabia adwuma ma ebi muso nya ho mfaso eti se bi na wo bɛyɛ na wo bɛyi bɔkɔ na youth no anya ho mfaso no muso nya adwuma nye ahobrase na nakasa wo kasa ye wo ho awusia ane enti de ka kyerɛ wo sɛ na Brekum hima kasa mamre ne nyansa ne nimdie edidi akunya de eye menhia me toto ase o me toto ase da ye kasa wotimi sɛ yes o mo kasa respect afutu a wotie wotimi sɛ yes wakasa ye wakasa nyansa mu wakasa nimdie mu wakasa sɛ wodi akunya oya de hye woni mamamre ne amane wo menhia fikase mu ewo na ase to kotoko hene na ase eti se wo hene wo ba ewo ma edede na wo hu babia wo firi yana na ikyire mu se woni babia wo firi woni munchi ebi mutiti media no se ebi mutiti baabi enya opportunity kasa ena Brekum nya asante emo bi kura baka ase ya de injunction atoso na Brekum asokole ene yesi hene na Brekum ankasa de yensi hene enu na yikyire wo se woni munchi woni kwanya Brekum fa so baaye wona na mankwade ewu a wokoye ye ma me ya hena wodi kan wo mo sa de hye wi kukuru Brekum akunya si ho eme na ase tutu mo kosira na ase tutu se mamba be ma me nkrofo yi ntra mo mbetena ho hwe kuro ni so ma asomdue baaye saa na wo beto aso emane maye ho se ena maye ohene manya so awie etimini minchi menkwa asante biem ene sansem na nkrofo kekanti ya mo hene na o mbetena so mo mpre mo hema ni nsekene sansem na asisie no emane masibi woni munchi woni mu na mabakosem woni baabi a wo firi ye wo ye de hye kan a yaka wo kuro mu amamre ene wo mane ya kire wo eti wonyini ba woni de we sitie wo gro ba woni be we sitie wo be fa kunyan woni de we sitie wo wafa mu wo nananom wo maame mo mbedi akunya no omuni de we akunya no esitie eti wo ba no hwe wonchi na sum ne ye na sum Brekum man na binka youth na binka asanteman na enhye ye wura na asetu kotoko hene ne munyam enu na nam so a ye wura na asetu kotoko hene eso be hye wani munyam eti nsem wei eno de kan me da ma hohoahoa o bese Brekum hene ya ye ne eba ho femu
nyansemu ene bibia mu a ye ya gena tum se be te se woman king ameya hene ebedra ema ne ho atorefom be se wa wo ye be ma ne ya mpena ye ni mamamra ni amane ye na na ma kire amane ni amane ya se asab ye na na ma kasa duane abeto no ma abi gyaso no wonchini do wa beto no wuchini wudi a enye yi etinsem na futuo kama beko sei ene ye na nanom ede ma Brekum hina wo besuaye ede kire ye ye de anim se wo bai eba empuntuo enkoso na yuturu benya adwuma ye Brekum de ye sika kuro dada sa aswi ye nyina ye nyini ho no Brekum ye sika kuro dada de kase maburu go sika ye Brekum na wo enti sa animonyam se ya hyeni ne ye wura be hyena animonyam eye ahobrase ene nkura na yutu no ansem obetie ne ye no tie ne hemfo atwa ne ho hyia ehon nkoba no na mema na henie no aye kase aye ska behwe amana gintina ha wo Brekum ene bro rigi ho nyina me hu se Brekum hina wo baaye wo ye WhatsApp Brekum hina wo baaye woni mamamre ene amane aye today's TV ene nda na wo share subscribe video no wi no wa share mama nsa nyina hwe bi kokomensa share no acha wa dwasumde ne abotre ko maka josa ha ye hwe bakwasam Ghana mamre chief tense ehun fon ko bonedin hase ade afa bakwasam hu ya mamre hu Ghana hensam ho de today's TV ahimam ka kire me damufo a me no obi ani challenge ya ka hensam hu komode a ye ne ye ka ema wo ti ase ne de ho afutu aba ye nyina yafa ye de aboyokotu dwom na dachi wonya bia ka kiroba na dachi mesumanya bia ka kiroba eti subscribe na wa share na wa chewa jo comment section abotre kwaso enya to kwasem bia abotre ani asumbi kwaso me ka so se lady yin se boutique na bia so masere lady yin se boutique wasal botwe school junction ne niema efe na ye papa lady niema watetu se hu ne niema da fom boko asumbi mu ko na kwagibi na so hye na honya fefefe se wo pe bia birthday photo shoot e de ade na wo pata de papa hye wo pe so se wardrobe mu emu aye dada enya me kan fo lady yin se boutique ade amon o wasal botwe school junction before so do benim sambono no for no social media platform no bia Instagram, Facebook, TikTok, lady in a boutique and ho frene anasa ko ho na kwaje de me no be share bia yo le share baba bi bro fo nya mabra mayom kache amamham de share na eneme dachi hima aduane ni ba je tue me no bububu amedele gidigidi amamma ne amane yakata megida yey asante ka de se kutu sempam na na meje wakwade ya metoso mensa me no be share bia